pano. I want to say. Oi. Yeah. Karatuma, mama go. Hey. Ajay. Ama kajo saje. Boko. Ewa. Ah, sabio, ameyira metene so wayo bawo. Ana me de me ye bema. Me sipisita. Ye de obi firi kumase bai. Chinchina abusua se meyire etimi ye de kyese nti onye ne nkwansi ho. Bosom ne si dabi nipa ne ye ku na wie. Na me kire mumusuo. Mon konko yi sa musuo ne duru da fiada e bodu mienu ne nipa ne nwuyi a meje ne nkwasi ho. SuroWiase TV one SuroWiase anachese unyini nche enti se bia wo history bi anasa story bi na pesa one ye che ne ehu dia fa ye number no e wo screen ase na freye afen so odi dafunu wo hu ne ma ehu ye mochiri woman anasa okopo so hayo mu ensem nyina no mesero se wo be fa ye number no bebi a wo bia na e be ba ne no ba betwetwe enkomo Maba. Ewa. Ah, what is it? Ewa. Oi. Ewa. Bema pano. Ah, what is it? Oi. Karatuma. Mia. Ewa. Maba. Wa. Hey. Ewa. Abana boko. Yeah. Karatuma, mama go. Hey. Ajay. Karatuma. Hey. Let me swap. I don't know your own person, you. Dale. Ewa, it would buy it. Ewa. Boko. Ewa. Boko. Amatire. Ajay, sikani jamano. Jamao chia. Ajay jamano. Ewa. Wabba. Dabi yeni mlos baye, yeni. Dabi yeni mlos baye. Yeni. Yes, yeah, mami. That's him. Ewa, bema ba onu. Ogidi. Baba. Ogidi. Ogidi. Mia. Ewa. Aduko video sinti ana boko kakra. Kata jawara ma boko ewa. What can I say? Ewa. Careful. Ewa. Boko. Ana duro. Adura, wanema kwa mani obi ofijasi. Boko.
hear me call. Oh, what I say, so when I go. Oh, for you. I'm looking much about you. I didn't know about you. I don't see anything you. And I'm not naturally. As a omber doing come on, wait a one. As a what about your idiot? Aha. A mamra, I talk for no. I'm a fine. A man near Mamre. Now, over the company, so my chima, Omonte be done in every moment. I'm a can't tell you. For me, how do you need in any hope? And I do one wedding. What? I said you, I may have why you are about. And I'm idiot. Me a bema. Me sippy sitter. Dear mean to me. I catch you say mean to me. And yes, you, one farmer would buy it. And eh, Sabby would you bread? And eh, we name the empty, not your minimum. No, he because a minimum. If we are say, Obiane dear, young crop on the ball, no free. Na chassis, Nina him. Cop him say, will be pigeon. I may met a one. Quarter cemetery. A jaboko. Aku orang mama trainer mo. So nothing na de ma mi o. Nanti mama nyama. Yeah. Tisa wona mu baby na wo ye edin. Sene se nipa ne na mu abonten na bia. Sebe enkomohunu bi wudie. Na sunsun mu adwuma de woni wie mu atumfo na ekon. Agi nipa ne nkwa esi ho. Ana wuji bibi afiri wo bi ho ama wo bi na ye nimunyam mete wei adwuma me ye bebrebe me yere so de woni no na woni no de wonim ne so de woni no he asante apia krom he ya ye de obi firi kumase bai tintina abusua se me yere etimi ye de chese nti onye ne nkwansi ho bosom ne si dabi enipa ne ye kuna wie na me kire mumusuo mon konko yi sa musuo ne duru da fiada e bodu mienu ne nipa ni nwuyi a meje ne nkwasi ho ampa bo fiada du mienu ne kura amo na branche na wu ne kwan ya branche ne fast wu ye bosom no so kire musuo munye ampala e nipa na mo ye twetwa hyete kawe mu apie kuro mu akoframa so gidi e wa hu gidi e wante ablantie bi ne ye frɛ na gana wo mampon wadwuma ye bi no ye agana wo bai e betwai ade ko sa tamu Mighty FM ensu tane ni nkurase de obi ani ho a wantie de watete makom ne se wo mpa komtoro nti ade ye fufuo ne me koka nkyero se ye tuntun ena nimgu ase aba nti ye hade ye wo ba wo nka wa asem aburochire adwuma kwato sem ye tenete ka ho ena de mbahu ye no so munyi bi mfiri mu mesere mu nana yate mu adaworoma ofisa mo ba ye no mu pa hu de mu pa hu so mu hu de mu party en so mu ate ye wo mpanimfo mo ta ye chi nene enye somda ka mu be hu do mu wa ha emlante o mo ba ha ko ye nyina aka ye hu so te so mu peloto number minimu ye men ka se minimu ye ade o minimu ye na men ka ho na magie nimgu ase me koka na anye yi a men fale wodo mu ani wa fale na ti mesere mu ye mo abehu ni ha no eno na mesere ayefo ene ye de adwumadi ni nyina ye de esi ha no se na ya so dodo akonya bakofo entina so nchentin wasi ye ko ama ka jo saje
On free something to buy. Yeah, Miss Roja. Uzuru. Jacoda. Anaruma. On peut beaucoup. Eh, ba force men kwa da ya mun fre mi bi. Ede. Eh, baba kanan. What were it? It's that. I'm going to